great shepherd. We are his people. Everybody say, Obebo afino afrisiano ebutri diamobi. Everybody mo afi ebutri fancy obiwai wo Yesu Kristo dim. You crown the year with your goodness. You crown the year 2023 with your goodness. However difficult the year will be, all that I want to announce to somebody is that God is going to crown the year for you. That's it. May that word of God drop into somebody and into the soul, spirit, the body of somebody that God is going to crown the year for you. You crown the year with your goodness, your way overflow with plenty. Every crown and closes. If you are then a food on Sabbath sono ensimount. And quite remount. May there be an enclosure for somebody, may there be encapsulation for somebody. Whatever you started, may you see the enclosure of it. And Komesia no say, Amino. Somebody here in the name of Jesus. Make him Yesu Christo demon. Yesu Christo demon. It finishes and it completes. May God crown this year 2023 for somebody. Nyeshe baby ancestor, nyato baby ancestor top. No me obedi to wosoro no me no ahohoronko. Amano no ahohoronko. Enugwase no ahohoronko. Eka no ahohoronko. Bone no ahohoronko. Nyawo mpe no purge. Bible say a purge. Ahohoro. And the Bible say I purge it in the name of Jesus of Nazareth. Mighty warrior, Father Lord, we are here into this month believing you to do the extraordinary with us. Father, may we go with an unction to function in this month. Father, let your goodness and mercies locate us. Father, grant us a testimony. Christo yen nanti munkodi 28th of February. Na de ye hwe kwan wo de ato yen nsaso e wo Yesu Kristo din mu. Amen. Osome yenso Awurade ankasa nija eni wanim. Ushia watamfo a wonhu oja. Omo akukudro. Omo yekodro hunhum. Na adwene a wode ato adwene so se wo koye no. Oma ne tu America emma wo. Onhwehwe aboafo emmeboa wo. Na onye wo ho nsenkyerene. Ewo Yesu Kristo denemonti. Amen. Awurade asɛm sɛ ɔbɛma watamfo a wɔpɛ wo ntɔkwa no wɔpɛ wo sɛyɛ no ɔbɛma wɔn ahwe ase wɔ w'anim ɔbɛma wɔn ahwe ase ɛwɔ w'anim Awurade ma no nyɛ saa ma wo bɔsome wei a yɛawura mu dodoɔ no a wɔpɛ sɛ wɔsɛe wo ankorankora binom a wɔabɔ wɔn tirim sɛ asomasi deɛ ɔyɛ kwa saa onipa no onika no nhwe ase w'anim Yesu din mu onika no nhwe ase w'anim Yesu dinim onika no nhwe ase w'anim ma wɔn a wɔtoatoa so no nyinaa wɔmfa mmirika ngban mfiri w'anim Yesu Kristo din mu Awurade adom mmra wo so bɔsome wei Awurade ani onyam empue wo so Awurade ani onyam empue wo so nea ɛso akata no a ɛnna di no bɔsome wei ɛnna di wɔ Yesu Kristo din mu na Israel ne Yesu Kristo adom ɛnka wo. Amen. The Oka say, shall me ya the fufu be after me free. Now, we are no. The Oka say, shall me ya the fufu be after me free. Now, we are no. The Washa say what brabuma if you know any from. Or no, Emily Nini now won't just swap back. And Mahoma Bosumi mu, and in the idea Nimuna, it was Jesus Christ the demo. Amen.
Awurade se ɔbɔ nkunim abotiri ka amen. Awurade se obɛhyira ɔbosom mu ka amen. Awurade se obɛtie wo mpaebɔ bosom mu ka amen. Awurade se ɔbɛma wo fi adidi amen ka amen. Na ɔbɛma wo nhyira ayɛ kɛse. Awurade se obɛyi w'atamfo afi w'akwan mu. Na ɔma akwan ayɛ petee. Awurade mɛyɛ saa ma wo. Awurade mɛyɛ saa ma wo. Awurade mɛyɛ saa ma wo. Yɛn Awurade Yesu Kristo dom Nyankopɔn dɔ ɛne sunsun konkran nkɔfa na hwɛ mo so. Na ɛne mo ntra ɛnɛ ɛne bosom yi nda nyinaa ɛne nnɛ ɛwɔ yɛ anim no. Nyame agya ɔba ɛne honhom kronkron din mu. Amen. Awurade se ɔbɛbɔ afe no afirihyia no ɛbotire de ama obi. Awurade mɔ afi ɛbotire mfɛnsi obi wa wɔ Yesu Kristo dim. You crown the year with your goodness. You crown the year 2023 with your goodness. However difficult the year will be, all that I want to announce to somebody is that God is going to crown the year for you. That's it. May that word of God drop into somebody and into the soul, spirit, the body of somebody that God is going to crown the year for you. You crown the year with your goodness, your way overflow with plenty. Every crown and closes. If you are then a food on Sabato Sono and Simon, and quite Yemau. May there be an enclosure for somebody, may there be encapsulation for somebody. Whatever you started, may you see the enclosure of it. And Komesia no say, Amino. Somebody here in the name of Jesus. Make him Yesu Christo Demo. Yesu Christo Demo. It finishes and it completes. May God crown this year 2023 for somebody. Yes, baby, ancestor. Yato baby, ancestor. No, me obedient to us, no man, I walk on call. A man, I walk on call. And you got an hour call. A canoe, I walk on call. Ponin, I walk on call. Now, penno, patch. Bible say a patch. I walk. And the Empire say, Yasha was so I purge it in the name of Jesus of Nazareth. I'm grateful, Lord, for bringing me and my family into the second month of 2023. Heavenly Father, I am grateful for the month of crowning unto fatness in prosperity, fatness in purity, fatness in peace, fatness in promises, fatness in praise. I decree I shall see the goodness of the Lord in the land in this month. I shall see, I shall enjoy, I shall experience the wonders of God in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, I break free from all forms of slavery in the name of Jesus. In this month, I decree upon my life that failure and calamity will never be my portion in the name of Jesus Christ. I speak and prophesy by the power in the blood of Jesus that Ghana, my family, and everything around me will see the move of God and deliverance in the name of Jesus. I stand in the blood of Jesus. I stand in the blood of Jesus. I stand in the blood of Jesus, and I reverse every untimely death, predicament, and disgrace in the name of Jesus Christ. I decree and declare I shall walk through these 28 days of February in power, in wisdom, in favor, in righteousness, and in fulfillment in the name of Jesus Christ. I am blessed. I am blessed
to discover for recovery. I am blessed to see the wonders of God because the Lord is crowning my year with fatness. Amen. Your love satisfies me. Your love sustains me. Your love frees me. Adonfo Yasumje and come on up. Your love satisfies me. The peace of the Lord be with you this morning. This is Friday prayer, weekend prayer, 10th of February 2023. Yeshire radidin me radidin so omaya hodin omaya adom na yesan sorry bi wa na ye radin kuto no waye anope da radia se wama wetumi asori na ye na ba bebo ma bompai wo fre wo nua fre oyonko afre abusua na we all meet right here on the altar of Hour of Hope and it so pray na yemfa emompai be matwum here Memorial House ewe Kropon Ekufu Road na ubehu Okoman FM. Kyle said this program is being live coverage also on Facebook, YouTube, Twitter, Instagram. Hodina ubesa bekayen wo na ye na yabomo abom pai. Yemo akwaba baby a will be a what only yen eshia ewo everyday. So it is about Jesus Christ and it is about him. We spread him, we speak about him, we pray to him. We have him to lead us throughout the month. Yes. And we are in the month of February, the month where the Lord will crown our year with fatness. I'm here this morning with my brother Franklin Amo. Uncle Franklin, Papa, how are you doing? by the grace of God, I'm doing good. The radiasi. Ebuzavo ye the radiasi baby. Osu ye jesa osu hu ye utie en wa abu asan utie en wa abuntamu de mosia utie en wa council hall utie en wa dachi utie en ewo ademimu utie en ewo PC homo utie en wa Toronto utie en ewo other areas ekropon en ewo Toronto a won fa visa alcohol. Yeah. Eno pay nyami sa mu nyina na erade nka mu nyina ho. Yedin say be busan for mutie nyina anope erade hia mutie en manfin mutie en walate mutie en we brew baby a mutie bia you can say erade asubie en kan anope aha ye okoman 97.1 erade en kamene ho ye ba be bompai we are going to pray. Yeah. We are going to pray. Yeah. We are going to pray. Also for quotation ben na ejina so dia bompai. Papa, I'm saying na yasem no yebefa efi sofo homa ti ebie nchichemu esia no. Efi sofo homa ti ebie nchichemu esia. Osi na wenyane ye ne no na ode ye ne no atena osoro honom Yesu Kristo mu na wenyane ye ne no na ode ye ne no atena osoro honom Yesu Kristo mu. Amen. Amen. When yani yen, and then we are praying that the Lord will quicken that which is dead. Yeah. Near we yen ni pedrem, near we yen hun, near we yen mahon, near we yen busium, near we yen brem. We pray for power of God to recover, power of God to raise it, power of God to lift up life again, power of God to sustain, power of God to revive, revive all that is dead, revive all that is no more functioning, revive the broken marriages, revive broken institutions, revive broken system, revive broken families. The Lord will send us revival, and his spirit will be the source of our life. The breath of the Holy Spirit will quicken that which is dead. Then we believe in God to touch Ghana. We believe in God to touch our communities. We believe in God to revisit us again, that the original intention would come to pass. In the beginning, it was not so. Nenyami anke biara eye adwuma no yebesi wa no kwan no pay. Ne Awurade kan ye na eye adwuma no yebekun atia. Ne bibi asoma a emfi Awurade no yebesore atia. Na above all, we're going to pray to commit the rest of the weekend into the hands of the Lord. Say weekend in media may the hand of the Lord sustain and keep us running. Amen. May we see ourselves once again in the coming weeks, and may we continue to give praise to God because the Lord has preserved us and has kept us. Anope nyame shira say ye no we share wa ha ba be bompai. Odofo Erade asemu say na
ɔde yɛn asie ɛwɔ Kristo mu ɛwɔ bea ɛhɔ kron. Anɔpa yi, why don't you lift your voice and begin to bless the Lord? Anɔpa, bless the Lord. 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 Right now, anɔpa Bless the nso Lord. woma yɛdawase Bless the Lord. yɛdawase. Bless the Lord. Yesu Kristo din Bless mu, the Lord. Yesu Kristo In din the mu, mighty name of yɛdawase, Jesus, bless yɛdawase, the Lord. yɛdawase, Bless yɛdawase, the yɛdawase. Lord. Yɛdawase you, Papa Yesu, yɛdawase. Ora yɛdawase, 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 yɛdawase. Yesu Kristo din mu, Yesu Kristo din mu, Yesu Kristo din mu. Yesu Kristo din mu, Yesu Kristo din mu. Ora yɛdawase, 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 yɛdawase. Yɛdawase, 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 yɛdawase. Yesu Kristo din mu, yɛdawase. Ora yɛdawase, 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 yɛdawase. Yadawase, Yesu Kristo din mu, yadawase, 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 yadawase. Adinye name, yadawase, yadawase, yadawase. In the mighty name of Yesu Jesus. Kristo din In mu. the mighty name of Jesus. The radiasi, the radiasi. Yadawase, Mawasi da yadawase, endos. You are yadawase, thanking him yadawase. for Yesu everything. Kristo din You are mu, blessing Yesu him for Kristo din mu, everything. Yesu You are Kristo thanking din him mu, for Yesu Kristo everything. din mu. In the Ora mighty name of yadawase, Jesus. yadawase, You are yadawase, blessing him for yadawase, everything. yadawase, Yes, yadawase. Daddy, Dimani, Yadawase Yes, wɔn pɛmpɛn so a Your wɔde wɔn chronic ma and abɛdu flow, and yadawase. him, him, Yadawase yɛne yɛ busua yadawase. Yadawase yɛne yɛ asafo yadawase. Yesu Kristo din mu, Yesu Kristo din mu, Yesu Kristo din mu. Yadawase, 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 yadawase. Yesu Kristo din mu, Yesu Kristo din mu, Yesu Kristo din mu. Ora yadawase, ora yadawase, ora yadawase, ora yadawase, ora yadawase. Ananope yadawase. Yesu Kristo din mu, Yesu Kristo din mu. Ora yadawase you, ora yadawase you, ora yadawase you, ora yadawase you. Yene ye mangana, yene ye busua, yene ye nanfofo, yene ye jumemufo, yene ye nuanom. Ora yadawase you, ora yadawase you. Yesu Kristo din mu, Yesu Kristo din mu, Yesu Kristo din mu, Yesu Kristo din mu, Yesu Kristo din mu. Ora yadawase, ora yadawase, ora yadawase, ora yadawase, yadawase you. Abusu yadawase you, ora yadawase you. Ewa Yesu din mu, ewa Yesu din mu, ewa Yesu din mu, ewa Yesu din mu, ewa Yesu din mu. Ora yadawase you, ewa Yesu din mu, ewa Yesu din mu. Ora yadawase you, ewa Yesu din mu, ewa Yesu din mu. Ewa Yesu din mu, ewa Yesu din mu. Ora yadawase, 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 yadawase. Yesu Kristo din mu, yadawase. Yesu Kristo din mu, yadawase, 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 yadawase. Ewa Yesu Kristo din mu, ewa Yesu Kristo din mu. Ora yadawase, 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 yadawase. Yetontom odin no, yepeja odin no, nshranka odin no. Ewa Yesu din mu, yadawase, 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 yadawase. Yekron din na no pe. Yeye ukesi o, yeye ukesi o. Yepeja odin no, ewa Yesu din mu, ewa Yesu din mu, ewa Yesu din mu, ewa Yesu din mu. Yadawase o, yadawase o, yadawase o. Ora yadawase o, ewa Yesu din mu, ewa Yesu din mu, ewa Yesu din mu. Ora yadawase o, ewa Yesu din mu. Anope yadawase o, ewa Yesu din mu. Na watwi yadawase o, ewa Yesu din mu, ewa Yesu din mu, ewa Yesu din mu. Yene yebusua, yakase yadawase, yene yasafo, yakase yadawase, yene yenamfofo, yakase yadawase, yene yefim, yakase yadawase, yene yeman, yakase yadawase. Ewa Yesu din mu, yepeja odin no, yepeja odin no, yetontom odin no. Faster than me ready, faster than me ready, baby. I will be faster than me ready. Ewa Yesu din mu, ewa Yesu din mu, ewa Yesu din mu, ewa Yesu din mu, ewa Yesu din mu. Ora yadawase you, ora yadawase you, ora yadawase you, ora yadawase you. Ewa Yesu din mu, ewa Yesu din mu, ewa Yesu din mu, ewa Yesu din mu. Ora yadawase you, ora yadawase you, ora yadawase you. Ewa Yesu din mu, ewa Yesu din mu, ewa Yesu din mu, ewa Yesu din mu. Yadawase. Bless the Lord for his favor.
Yadawase, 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 Yesu Christo dinimo, Yesu Christo dinimo, Yesu Christo dinimo, Ye peja odine nanope, Ye trontomo dine nanope, Ewo Yesu dinimo, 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 Ora oso na okron, oso na okron, Yadawase, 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 Medawasiu, Ora medawasiu, Ora medawasiu, Yesu Christo dinimo, Yesu Christo dinimo, Yesu Christo dinimo, Ora medawasi. Ewo Yesu Christo dinimo, Ewo Yesu Christo dinimo. We are praying, thanking God for the grace that He continues to bestow upon us. Yet there are just the adomo kosu de crying the sheye. Yet as I said, Nadum, Uyi Nadum Fienso, Nada Uya Mobo, no man Nadum Edosu Maye. Yes, Lord. I don't pay yet not yet done. Asudame Rade, Serradia was Adom Moroso, Adom Moroso, Adom Moroso, Adom Moroso, Adom Moroso, Yabompai, Adom Moroso, Yadawase. Anope so my koso abompaya yekasi yadawase. Ora yadawase ma adom imoroso a wote amaye. Yesu Christo dinimo. Yesu Christo dinimo. Yadawase wahwe pa wahwe yene yebusu aso. Yadawase amani awaye amaye ne yasafo. Yadawase amani awaye mpo ewo yankasa yan abrabo. Yadawase ewo ni awaye wo afoforo so abrabo mu. Yadawasiu, Yesu Christo dinimo, Yesu Christo dinimo, Yadawasiu, Ewo Yesu Christo dinimo, Ewo Yesu Christo dinimo, Ewo Yesu Christo dinimo. Say and net day and net eradi and directing eradi near Nimkan on church. We are praying that God, by His Holy Spirit, will direct, will lead, and will guide us. Yes, Lord. The Lord will guide and will guide us, and He will lead us. We are praying that we are committing our day. Yes, we Lord. are committing our weekend. We are committing the week. We are committing what lies ahead into the hands of the Lord. The eradi in your shefo, eradi yan hodinsa. And there every moon, now what we are moon, already a bomb pie, Jana, what we are shown, sir, Jana, what we are shown, sir, a Jana, when you knew, shown, sir, so on a coffin were ready. Now, what can be a ho, a radi a bomb pie, ye Jaya shown, sir, my one who ding any who couldn't be and shia ye. Now, what you are, and shia in a day. We are praying that the victory of the Lord will come upon us. Yes, the Lord will crown our day, our weekend with victory. Ewo Yesu Christo dinimo, Ewo Yesu Christo dinimo, Ewo Yesu Christo dinimo. Papa Yesu enanope oma Papa Yesu tie ni mukan. Bibie mu ora ma wadom ndoso imaye. Ma weni monyam ndoso ima woma enanope Papa Yesu yen edwume mu, yen fimu, yen ebusu ye baby biara ora ye be look it anasi ye be find ye hono ora ma wa dom ne ndoso imaye ora ma wa dom ne ndoso imaye ora to wenim echere Papa Yesu to wenim echere ewo Yesu Christo dinimo ewo Yesu Christo dinimo ewo Yesu Christo dinimo ewo Yesu Christo dinimo ora ma kunim distro ko bi nto maso na watwe mu Yesu Christo dinimo Yesu Christo dinimo na watwe mu mankunim disronko nto maso ma yedie sonkro bi nto maso ma yedie sonkro nto maso ewo Yesu Christo dinimo ewo Yesu Christo dinimo ewo Yesu Christo dinimo yedie adomo atom na watwe so bibiara esu yenkwan e block yen esu yenkwan e ma yen kwan se yen ne Awurade pese odedom ye bompai bibiara adan ne hu osi akwan bia ye bompai no pay e wo Jesus Christ ye bompai no pay wo Jesus ye bompai no pay wo Jesus Awurade so betutu amana ya fiani we are praying in Isaiah Bible say osi akwan biara e wo abrabo ne mo osi akwan biara yo pay yen yedie pay so Papa Yesu
ɛna no pe ɛsa no wo ɛna wabɔ yɛn ɛsa no wo mu na yɛfi nti owura yi saa osi akwan ne ma yɛn ɛwɔ Yesu din ne mu owura pia ne nyinaa egu Yesu yɛn kwan ɛwɔ yɛn yɛdie ho owura pia ne nyinaa egu ɛwɔ Yesu din ne mu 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 yɛyɛ osi akwan biara ɛwɔ yɛn abrabɔ mu yɛyɛ osi akwan biara ɛwɔ yɛn edwuma mu yɛyɛ osi akwan biara ɛwɔ yɛn ebusua mu yɛyɛ osi akwan biara ɛwɔ yɛn sukuu nsɛm mu yɛyɛ osi akwan biara ɛwɔ yɛn asafo mu owura pianugu Yesu Kristo din ne mu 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 owura pianugu owura pianugu deɛ ɔtaataa yɛn biara ɛwɔ abrabɔ ne mu deɛ ɔtaataa yɛn biara ɛwɔ adwuma ne mu deɛ ɔtaataa yɛn biara ɛwɔ abusua ne mu deɛ ɔtaataa yɛn biara ɛwɔ ɔman ne mu owura ma wɔn kwan so nduru sum owura ma wɔn kwan so nduru sum owura ma wɔn kwan so nduru sum ɛwɔ Yesu Kristo din ne mu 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 owura ma wɔn kwan so nduru sum deɛ ɔtaataa yɛn biara deɛ ɔdi akyi biara ɔmpɛ yɛn yɛdie biara ɔmpɛ yɛn nkɔso biara owura ma wɔn kwan so nduru sum ɛwɔ Yesu din ne mu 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 owura nanope owura nanope owura nanope owura kasa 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 yarewa biara yabɔ ama ɔba biara kyɛ sɛ tumi bia ɛmfiri w'asafo Awurade a yɛabɔ ama ɔba biara owura kasa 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 ɛwɔ Yesu din ne mu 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 owura kasa owura kasa owura kasa owura kasa owura kasa owuto biara yɛabɔ ama ɔba biara yarewa biara yɛabɔ ama ɔba biara ɛnanope owura kasa owura kasa owura kasa owura kasa owura kasa ɛwɔ Yesu din ne mu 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 owura kasa owura kasa owura kasa owura kasa owura kasa owura kasa ɛwɔ Yesu din ne mu ɛwɔ Yesu din ne mu osi akwan biara ɛwɔ ebusua ne mu owura kasa osi akwan biara ɛwɔ ebusua ne mu osi akwan biara ɛwɔ yɛn edwuma mu osi akwan biara ɛwɔ yɛn asafo mu osi akwan biara ɛda yɛn kasa yɛn nam fufu mu ooo ɛnanope owura kasa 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 Yesu Kristo din ne mu owura kasa owura kasa owura kasa owura kasa ɛwɔ Yesu Kristo din ne mu ɛwɔ Yesu Kristo din ne mu ɔba biara a ɔresɛ ɔba biara a ɔwayɛ weak ɔba biara mmerɛ oyɛ bi atɔ n'afa ɛnanope owura kasa owura kasa owura kasa owura kasa owura kasa owura kasa bebi biara obi yarewa bi edidi ne so akyɛ bebi biara yarewa bi ahyɛ ne so akyɛ owura kasa owura kasa owura kasa owura kasa owura kasa owura kasa ɛwɔ Yesu din ne mu ɛwɔ Yesu din ne mu ɛwɔ Yesu din ne mu owura te w'anim kyerɛ yɛn o owura te w'anim kyerɛ yɛn o ɛwɔ Yesu din ne mu ɛwɔ Yesu din ne mu ɛwɔ Yesu din ne mu ma w'adom ndɔɔso ma yɛn o ma adom ne ndɔɔso ma yɛn o ma adom ne ndɔɔso ma yɛn o ɛwɔ Yesu din ne mu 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 adwendwen biara abɔ
ama wo baby yabɔ ama wo baby enanope owura kaso owuto biara yabɔ ama wo baby owura kaso ewo Yesu dinimu ewo Yesu dinimu ewo Yesu dinimu felwa biara yabɔ ama wo baby enanope Jesus Christ. Ewo Jesu Kristo dim ye bompa se bibi biara ehintao bibi biara ya ye de ehintao bibi biara ya soma de ehintao bibi biara ya bodin de ehintao se eni nya ense ye gina Yesu dim ye dane ni nyina nshira ye dane ni nyina nshira ye dane ni nyina nshira ewo Yesu dim ye dane ni nyina nshira ye bompa ye dane ewo Yesu Kristo dinimu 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 ora nanope ma wo nshira ndɔso ma ye ma wo enum nyam ndɔso ma ye nia wo susu se anka ebeye bɔne ama ye no ora ma ne nda ne papa ema ye nia anka wo susu se wo be prayer anaso wo pay enimguase no ora mane nda ne nkonimdi ima yen bebi a wo hwehwe sanka ye be hwe ase no ora ma yen fa ho nko mbra bebi a wo hwehwe sanka abrabo ne besi ama yen enede ora ma yen fa ho nko mbra na wo twi mu ne a wo pay en osei ne o pay en osei ne o pay en enimguase ne on pe yen yedie Yesu Kristo dini mo ora ma won saso Yesu Kristo dini mo ora ma won saso Yesu Kristo dini mo ora ma won saso ene anope na wotwi mu busumi mu afi mu ne on pe yen yedie ne on pe yen koso ne on pe yen just the pe yen enimguase Yesu Kristo dini mo ora kasa wa sema ma ya ta se worin jawo ma o mania ebe buru yen so aba yen so anope se dia ebe buru yen so ereba yen so a ora kasa emaye anope nia ebe buru yen so ereba yen so a ora kasa emaye ewo Yesu Kristo dinimu yeni yemfimu yeni yebusua yeni yasafo yeni yejumemufo impo Yesu kunsemu ora de ebe buru yenso ereba yenso a ora kasa emaye mankunim dibi into yenso menije bi imbra yafa ewo Yesu dinimu menije bi into yafa menije bi imbra abrabonimu bebi biara esi amayen bebi biara ayeyen se yentumi mpem nkobium bebi biara ayeyen se abrabon enienini Yesu Kristo dinimu ora kasa nkwaso biara obebi womu se ye aware nkwasom se ye juma nkwasom se ye ebusuemu nkwasom se ye asafu bimi nkwasom Yesu Kristo dinimu ora kasa ewo Yesu dinimu ora kasa ewo Yesu Kristo dinimu baby obi apeja unsani fan akostro upeja unsani fan akostro na don saba kwa to kuma so se erade meda wase enano pay se wona mutumi so odimi esie manim enguase bonere ntome ohare mbem enyunyam hye ebeye mechefa bibi biara esoriti amenu odi atomeso na anope mesunsan ni nyina efeme ho bompai wo Yesu dinimu meshiw ni nyina bibi biara esi wo ham
ɛwɔ m'asetena mu no mebɔ mpaeɛ sɛ mesɛe ne nyinaa ɛwɔ Yesu din mu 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 Papa Yesu bibi biara esiw ya abrabɔ kwan bibi biara esiw yɛn yɛdie bi ho kwan bibi biara aka yɛn ahyɛ ɛnanope orakasa ɛnanope bibi biara aka yɛn ahyɛ orakasa ɛwɔ Yesu din mu ɛwɔ Yesu din mu ɛwɔ Yesu din mu ɛwɔ Yesu din mu bibi biara aka yɛn ahyɛ bibi biara ɛde yɛn akonkwaso bi mu ɛne nti yɛntumi nde yɛn ho ɛne nti yɛntumi nya yɛn ho ɛne nti yɛntumi nyɛ nea ɛsɛ na ɛfata Kristo ɛnanope sɛ yɛ nipa sɛ yɛ honhom Yesu Kristo din mu Yesu Kristo din mu Yesu Kristo din mu oraje wo mu ɛwɔ Yesu din mu ɛwɔ Yesu din mu ɛwɔ Yesu din mu oraje wo mu ɛnanope oraje wo mu bosumi mu oraje wo mu afi mu oraje wo mu na watwi mu oraje wo mu ɛwɔ Yesu din mu ɛwɔ Yesu din mu ɛwɔ Yesu din mu oraje wo mu nkwaso biara homa akomu nkwaso biara homa de ne ho akɔhyɛ oraje yengo bɔne biara akyekyere homa oraje yengo ɛwɔ Yesu Kristo din mu osade unsato kuma so akese Awurade Yesu ɛnanɔpɛ anu biara ɛkano me nsɛm egu me so egu me bra so egu masetena mu tumi biara ɛkano me nsɛm ɛtumi ne me ma so ɛtumi ne me abusua so mebɔ mpaeɛ anɔpɛ mede Kristo mogya mede sɛe ne nyinaa ɛwɔ Yesu din mu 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 owura nanɔpɛ Papa Yesu nanɔpɛ tumi biara edimi ne me abusua so edimi ne me adwumanfo so edimi ne me asafo so edimi ne me ɔman so tumi biara emfi wasafo Awurade a ɛrehaw me tumi biara emfi wasafo Awurade a ɛrehaw ebusua no tumi biara emfi wasafo Awurade na ɛrehaw asafo no tumi biara emfi wasafo Awurade na ɛredi ɔman no so Yesu din mu diabo biara yabɔ ato yɛn so nkɔmhyɛ hunu biara yahyɛ ato yɛn so nkɔmhyɛ hunu biara emfi wasafo Awurade a yahyɛ ato yɛn so a ɛbɛ hante yɛn abrabɔ ɛnanɔpɛ busumi mu na watwi mu oraje yengo ɛwɔ Yesu din mu orakaso ɛnanope yɛsɛe ne nyino Jesus Christ yɛbɔ mpaeɛ asrɛ Awurade nhyira na wɔtwe awie dwumadi biara ɛbɛkɔ so ɛyɛ wo sɛ yɛ wo abusuafo sɛ yɛ wo nuanom sɛ yɛ wo adɔfonom yɛbɔ mpaeɛ sɛ na wɔtwe awie abusuafo a wɔbɛsie wɔn adɔfo abusuafo a wɔbɛkɔ party abusuafo a wɔbɛyɛ other anniversaries ne other program
Ye bompire sre eradia dom eradia kwantum nshira. Wherever people have to travel to partake and to be part of one event or the other, we are lifting up prayer this morning that may the power of God and may the preservation and the protective grace, the traveling blessings of God be with his people. We are praying against road accident. We are coming against anything that will rise to cause accident on our ways. Bumpy on our roads. We are praying in the mighty name of Jesus. The blessings of the Lord continue to be with his people Lord. throughout this weekend. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ora na watwi mu papa yesu afi mu ora busumi mu ora kasa ema yesere wo nsema hote yesere wo nsem nyansa yesere wo kwantu ora yesere wo kwantu ora bebi biara yebekọ na watwi mu yene yebusua yene yena fofo yene yejume mufo yene yasafo yene yemai mufo bebi biara akwantu biara yewo mu akwantu biara yebekọ ora hwe yensu ewo yesu denemu akwanhyia biara ɛda yɛn anim bosome mu na watwi mu oragye yɛn ɛwɔ yesu din mu owu biara a ɛda yɛn anim oragye yɛn yarewa biara a ɛda yɛn anim oragye yɛn ewo yesu din mu oragye na watwi mu ora siesie na watwi mu ora hyɛ den na watwi mu ora yɛn kɛse na watwi mu ora manimonyam bi ntɔ yɛn so na watwi mu ora ma yɛn soronko ewo yesu kristo din mu Jesus in the mighty name of Jesus. If you bumpire the way beside Dibia to radio news in Yame and Tonko now on that. You say radio, I didn't know to me, I didn't know yet. You say radio, a woman in Sacrana. You say radio or the dark repair ocean when we yam. You say radio, it takes less than a second. Not in Central Yes, bumpire Nigeria radio this radio empire booty for no pay. For where beside it to a radio man no pay. For what is ready to a radio man no pay. We want to national radio Kristo dinimu ewo Yesu Kristo dinimu ora anope nso o maya samba woni o si ebepim sese yembisa onsem hweye ora o si yembisa na de bema yembom na obebie amaye enanope obebiara ebisate obebiara etirimate ora manenye ho emano ewo Yesu Kristo dinimu anope ebisade biara eda wo makoma so sempo owo baabi sempo wafomu ache ora masa eni daso no ora masa boshe no ora manim bremu de ohwe school bi kwan ora bie ma no de ohwe ejume bi kwan ora bie ma no de ohwe promotion bi wa ejume mu ora fadom no ewo Yesu dinimu obebiara oritie yen papa yesu how be done so ora yini frame na apede biara ora manim bremu emano ewo Yesu dinimu duhia juma ora dom na juma duhia yaresa ora dom na yaresa duhia nkwa jesu nkobi ora man nkwa je bi impra na afa ora kai Jesus Christ.
aha ɛyɛ ɔkoma 97.1 anɔpa yi ɛyɛ Kristo adom yɛno ahyia ɛwɔ ha ɛwɔ mpaebɔ weekend prayer wobɛtumi afrɛ yɛn sabere ya koya wobɛtumi afrɛ yɛn na yɛatoa so abɔ mpae Bible sɛ sɛ moyɛ nokoro bɛnu ɛyɛ nokoro ebisa biribiara wɔ me Awurade din mu a I will do it. If two of you will agree on a thing and you ask anything, I will do it. The prayer of agreement. We are at the session of prayer of agreement. We bring our faith together and we pray. We request from God that the Lord will do mighty works in our lives. Lord. Every with me after 0551 667 755. With me after 0270 191971. Na anope ya traso abom pai. Eradi shabibre aha eyo kumain radio 97.1 Okumai radio a Friday weekend prayer session and anope yenu Asia also. You can call, you can connect so that we pray in the mighty name of Jesus. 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 Yeah, trust us. Radi man kunimdi enkoma yen weekendi o man kunimdi enkoma yen na watwe awie ewo yesterday. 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 0551 6677555 0551 6677555 0551 6677555. Yamakwa baba okuma 97.1. Eni dasu wo Yesu Kristo mu. Papa sundu enkamu. Enkamu so eni. Papa medamasi. Medera swasi. Na ochwe mu yara bomea bebe munenenso. Eradi adawroma. Ena mampai bunti. Nedaso tiase. Eradi abambo. Emamene memma. Ene menenanum. Ene marasafo ma. Efi papa. Consider your new baby. Si arangu ane hamu. Mr. Sembogwa mempaibu. Eradi ajinu. Yes, Amen. Amen. Your bompai sisi afansa to okumaso ne bompai. Ono kwafo no Awurade tumi nyina wo Awurade a wo basa edi nkunima mayen. Your bompai asre osoro ahoden Awurade osoro ahoden insane ayaresa engu afna so insane ayaresa Awurade insane ayaresa isansa ayaresa nyina fare by no Awurade Awurade wasam edi nkwa wasam de ahoden wasam bibi yen efie sane biam ye bompai wo Yesu demo yare bia so bam yare bia akekere oba yare bia kan oba hye etina Yesu demo twufo so ewo Yesu demo ahoden no moja ntwufa sa yare no so ahoden no moja ntwufa sa yare no so ewo Yesu Kristo demo Awurade fa hodin ye wafna dia Awurade bompai se kwasida wo ye nimu Awurade wudi na wura afifufuru mu eni geni ahoden ne akwa hosan mu adanse ye wo Awurade Kristo dia ewo Yesu demo amen Amen. Awurade nkan so afa komai Papa me dina. Nyamisha baby. Nyamisha anti dina ko kwase. Bye to you. Awurade shall be. Amen. And that's it. Bye. Emo akwa baba kuma 97.1. Eni da suwo Yesu Kristo mu. Ekuya sister ekuya late yete unka che this week in NC incident unka ye. Na ho today. Nyamisha yenkasa. Amen. Also for Franklin Bompai, my sister Kuya, any abusian for me. Ora enano pain so ye jaya mame ekuya esha wonsa. Papa Yesu ye jai oni ne ebusuya. Ye jai oni ne ebusuya woni ne ma Papa Yesu esha wonsa enano pe. Ma won konkron no endin kunim ema won. Ne ye yarewe bi ora yi won firi mu. Ne ye owu bi ora yi won firi mu. Te wenim echire won. Te wenim echire won ene de nyina Yesu Kristo din mu nti. Amen. Amen. Eradin shall be blessed for Kumai 97.1. Eradin shall.
na yɛka wo sɛ ha ne yɛde wobɛsi ɛna nɔpɛ yi yɛmbere no nti yɛde wobɛsi ha na yɛade awurade ase ama wo bebree sɛ ɛbere biara wotumi nya bere na wone yɛhyia mu ɛwɔ radio yi so na yɛka awurade m'ani yɛ ɛkyerɛ yehowa ɛna ɔde no adomadom yɛn asafo awurade ɛde ne ahumɔbɔ akora yɛn Jesus Christ ɛte ase. Jesus Christ is still doing wonders. Anɔpɛ yi yɛkamfo no ama wo wonnim na awurade ɔna ne ho adi nkyerɛ wo. May Jesus Christ reveal himself to you wherever you are. Na unadom ɛnɔso ma wo. Yɛkae wo sɛ nyame yɛn adom a yɛbɛhyia kwasi da nnwumere hour of grace, hour of grace, hour of grace. Kwasi da nnwumere yɛrehwɛ a very pressing topic, a very very pressing topic. Na yɛgyina so de abɔ mpaeɛ Sunday na nnwumere to take possession of the week, to take possession of the week. Nti kwasi da nnwumere ɛyɛ Grace Congregation nnwumere nnɔnwɔtwe 8 p.m. a hot prayer to take over the week and speak into the week and decree and declare in Ezekiel chapter 37 say that Son of Man prophesy upon these dry bones, and as he was prophesying life was coming. Yeah, bompire say death and life is in the tongue, in the tongue. We will speak and we will see. Bible say whatever God spoke he saw. Na Awurade kan sɛ yɛ saa na ɛyɛ saa na ohun sɛ ampa nea waka no ayɛ adwuma. We will speak into the week and pray into the week and believe God that God will lead us through the week. Awurade nhyɛ ɔde yɛbɛhyia Sunday anwummerɛ 8 p.m. hour of grace na yɛatoa so ahyɛ Awurade anu na meka wo sɛ ɔtena nso ɛyɛ nyame pa a ɔtena 2 p.m. to 5 ɛyɛ restoration hour ɛwɔ Grace Presby Church. Wobɛtumi adjoin ne na yɛ nyinaa yɛabɔ mu. Yɛka nso sɛ from 17th call ɛno ɛyɛ workshop School of Deliverance workshop School of Deliverance wahwɛ social media wobɛhuhu ɛwɔ hɔ sɛ School of Deliverance ɛbɛkɔ so ɛwɔ Grace wobɛtumi afrɛ a register wobɛsua how to go about healing ministry ɛnyɛ sɛ magic bi ani baabi Awurade ɛfrɛ suafo no ɔtetew wɔn ɔma wɔn kɔdawe ansa na ɔsɛn ne wɔn. So you come to be trained in the deliverance ministry, how to pray for people to receive their deliverance. Is not anything, it's not artificial. It is linking you to the Spirit of God. Nanya me unkonkwan kasa ashawden. Yamoku apmanfo official pa 66 years. Wow. Ochina eye deba. Ye de radiasi. Ukapman and Ghana de and one ebomu. The year na Ghana independent that same year no Ukapman school what 8 February and what Ukapman school. Last Wednesday yekoi eko de radiasi ewo ho. And Ochina a grand way deba na efe Sunday so Thanksgiving for Ukapman School, which is 66 years, a very, very international standard. We thank God for all the management, the board, the old students, and everyone. Yeah, the Okuman so as to certain be a woman in Yakwana, where you what Bohunda room so my the radius be brave. And Yebeshia, yeah, Ochina, Ukapman School, na Sunday so yeah, the radius is Yama Ukapman Funina, Utinkwan. Eradinshia Wunina, Eradinshio Bibia, also for Franklin, yeah, the Radiasima also, and young papa and young mama, Eradinshia Wunina, Eradinka Wina, Abutafahania do be see Embre Asson, na Yapecosa de Radiasama Mua, Bibia, Moni and Asia, na yes, she Eradi and Yam. The cow said, Coso, Nana Watchi, Fahon at Eradiso. But mother said, "Question I'll be quite sorry." But mother saw the home back home. I could see Yamiasem, and who here, and yeah, for the title, I'll be born on that. Yes, a woman said, ready to men found in Sapa man and him. No moment near who here title say, Ober quite sorry now near Radia Shia, Okaso about 40, now by few one Teshia, na 1 month or so amba, a sort now coin so. But more than so, question day, Oberka call Frey Radi, Aqua Radifi. Now you know Eddie in so ama Erade Ayenshira Amao maybe I will be the Radia Simao. The Shire Rade said Nami I do my best in Shebio. The best near Castle or Tinano Panso after school, Grace after school. After school Nibebaso
no wɔtwe pɛpɛpɛpɛ na bibia ɛrekɔ so saa yɛbɛhyia wɔ hɔ na mmɔfra no abɛsua keyboard, guitar, your friend gardening, mathematics, ɔmbɛsua English, ɔmbɛsua Bible lessons, ɔmbɛsua drama ne choreography, theater art ne bibia. We are equipping the kids for the future. Grace after school, 9 to 2 p.m. Ochina. Church for na bewo spaces are there, keyboards, plenty keyboards, guitar, nina. Abufra nemra. But modern say butu abekwa fa no mofra ne ba butu abese fa wo fo ne befa wo. Na church for no say so wo kofie yesre. Wo de ne ba butu pepepa wa befa no. Na yeje de say ma ho 1 month 2 months abufra be fia say intente ni fia say nyame enwosra abesra no. Erade nka ye nyina ho. Omo e meeting at the Reverend Nathaniel Quincy NT. Many are no pay Franklin Amu Senior Bishop and no pay Yeshia wa ha. Erade nka ye nyina ho. Edinchia Emma Obibia. Bye bye. Joy comes in the morning. Trouble never lost always. Yeah. Remember, there is a friend. Everybody say. Oh, there's a friend in Jesus. He will forever wipe your tears. And if your heart is broken, come on. What you gonna do? Just lift your hands and say, I know. Everybody say, I know that I can make it. Shabu, boo, yee, bo, bo, yee, bo. I know that I can stand. No matter what. Sing it. Jesus, my life. One more time. With Jesus, I can take it. With him I know. Joy comes in the morning. And you must so abuse. Call the coco sasa. Masasa mahima. Mama ima teacher. No to sisto. Mama teacher bebe. Coco logo. Massima sa bomba. Massima nasa sose. Call the catcher amma. Mama ima teacher. Lord, what? All your friends and loved ones. Come on, come on. Everybody. Remember. There's a friend in Jesus. Always wiping Jesus. Will wipe your tears away. And if your heart is broken. Everybody, what you gonna do? Just lift your hands and say. Repeat this again, say. Yeah. To all your friends and loved ones. I know it to be found. Remember there's a friend. It's the Coco Sabuse. And if your heart is broken, everybody, what you gonna do? Just lift your hands and say, oh, I know that I can make it. I know that I can stand. No matter what. Make up my way. Jesus, my life. My life is in your hands.
Atwade. Everybody clap. Shout Jesus. Say Jesus. Say Jesus. Say Jesus. Say Yahweh. Say Yahweh. Say Yah. Oh yeah. Say Yah. Say Bobo. Say Bobo. Say Amma. Massimo Sansa. Mercy Semana Yibebe. Mama Dosito. Masi say church. Koki Kokola Ko. Mama Ibalama. Masi Masa Mache. Oh yo la la. La la. With Jesus. Yasom Pipe on Kuma Radio. Okay, any Ghana Fonina. People. We prepare travel one night. My joy comes in the morning. And the muscle, I said, call it Coco Sasa. Masasa, my Yima. Mama, Yima, teacher. No, Tosito. Mama, teacher, Bebe. Coco, Logo. Massima, Mamba. Massima, Nasa, Sose. Coffee, catcher, Amba. Mama, Yima, teacher. Yasom Pipe on Kuma Radio. Okay, any Ghana Fonina. Fellow Ghanaians, at the Papa be acting a higher angel 102.9 Casafide na Africa Symphony SO. Oma mamu nyachi ene anope ensempe abofo shada aboa amaye eno ene blaso a yede ebrem na enseme etwagu no. De edimu akoti ni bi ene se abai lawyer penny ade enseme babonten na CDD HS asem wan kakra nkeye asmo kan ne sabi ensuo enyinem. Yebebo remo na Catholic Bishops Conference womonso akasa ede afade koso e oboko ho ede atoga na ban ni musese o man na esifoma wanhwade a ebekoso oboko no emfa sempa emba Etutrasa mi koso e watwema ngobieje South Asantuma temekura de ahojo enam so ama mansi krache pani woni apamfo mu odu akotu dwumadwi ho anamon. Also for bede che wo hwe ehumesuan sem so e wo memo Reverend John Entim Fojo wo da futu akọ ere ma awofo nyina e fa disua e ho ye bobo so awuram e wo Turkey enkran saka kire se yenya eye emfoni bi a e hye nkran se ye kasei enipa da so e wo sase ase a wo mo e wo enkwam we ene se ma wodo bi se chancha yenya mfoni bi nso a yeyi akoda keto akra nye oh te say wa share de na sisa without milk without water enso yeyi na wa share se a osu nyame ho medi alikwaku piesie chancha hene Putin anopa me ne nana boadu obobi ensam na yetesem ade amamim. Director of Advocacy and Policy Engagement Emma Center for Democratic Development Ghana CDD Dr. Kojo Pumpuni Asante na papa na de ensem etuja se Attorney General aban piemu pani na afro no aye safo hwe atentene eso ne nsema na nso beka no wan kakra enka eye yankentue etuefo aso a na seye na Auditor General na se aban kontebufo pani wode hwehwemi baaye se COVID-19 aye nyina abo agenje eme ka ho ensem no enokra ba akopɛ sika ne akede ekɔ no abai ebifo ne nsase anenye sika ketwa na kwamo fa so di sika nyafonyafo no egarafo yare na nkwa na fu sika de ba sa se yare na nkwa na fu amamu bone se yare na ankwa na ebilum esuban entra na ensem ya babontema sabere nyina yedi ho enkobo na eno ana abai mu pani wasare soafo hwe atentene eso yewra Godfrey ya bodame eba bontema ka se Auditor General wat utwatwi so ya hwehwema emra no ema ekwan se wa ya hwehwem na awie no bomodi na nka ebia so dika ede ekro ayemra se bedwafie eno oman yemra kuni constitution article 187 clause 5 no
ana show se fako emrahye bedwafie na odi dru ha atike kura na so 187 no and cross 6 enso emrahye bedwafo se wo mo ni hu no babaye wo mo nwedwe ho na se ekoba ne se empo no mo dwe ho na ehu hia want committee na de se fata bia no wonye emfa ho na wo auditor general we de obi ni musuban wo ye wie na ade nsemi man sentwefo ne ne ho na ebeja abonti se wom eni tia na mo otu ye no won tu ne ye otu atwi enkrata we mu ensem ene ensem a auditor general ana attorney general yewra Godfrey Ebo Adame waka ye ede koma eye auditor general se ne nkuntabu obu ye no na nso ekwa de fast no ne tu atwi ensem we ena penika se Dr. Kojo Pumpuni Asante eche se wo so auditor general ensem a oka ho ensem bebre no sa wo so ankasa kra ankaye na ensem a yewra Godfrey Ebo Adame ede aba no ensuo nyinam entwa ye na sebi nyansa krumpanim ochema wonu mo dwi Ghana ho no ayo mo nwanwa na ensema abapia bopani eken ho kra bo nsam kra nwanwa se wo bia hwehwe mfikofiko emu ada ho sei na o my Ghana obi adi adwim na odi fa kwampa so no wo se nkwanfa sha ketase ompia kwose mpase na nke anya no ebe wi ase na nke nyina no ye won twetwede ye de ti epempem waso am de wo mate no se na opesen kwam ye sa na ebo aban ho ban kwa bi so a ene afa kura na ne twatwi wo mo beso jabran pa de egu aban echem ekwa bia so e se ba bia kapreba efa no ye nyina ye hwehwe ne ehu na bibia kwaso ye na se de amanfo ede Ghana efa sebu akwan edi esikanya funyafo no se bi koda edi na se ye ne ketaso mu emiaso a ne ye ne akasa no ye mpe o maga na ye te kwa bia so no ese we aba no wo de asede mu odi na ma auditor general so ye sa hwehwe no ano asanso ada na se bie se empo no wama abedadwa emie nyina ne ehu a ye ka bie enu ntia fai ane ampa wamo be suja brane egu aban echem enu nti yewura Godfrey Ebo Adame wonsema aka no owura Dr. Kojo Pumpuni Asante echirema ensuo nyinam na hu kra nkwanka wankasa kra kanumom no obenya enmunyam kakra na aka de oto atwi ye to kasebo no eso na ye boy remu e oboko ene ni patemu be ye mre kakra ntemu ni de honjo kra amafododo na so ene hwero mo enkwa e wo ho na enumu ena Catholic Bishops Conference omo ababonche ene nsem de ma e Ghana aban ene IGP ene mpanyefo ekuku dam kebiomufo nyina se eni manimu ya e wo se mpanyefo tu ho na mo se ne be ya asundwe mapa e betimi afa ntoma efra e oboko ene ni patemu na be ye na wotwe entemu nye de beso mu se nipa be edu ya bom tu eka na ekomu nyina ni nyina ne se asumdwei enkoso e oboko ene ne patemu na eye bishop Catholic Bishops Conference omo eka semu ena mo eche se kamia se enkakran boko e babedane ensamankro esan se ye beso ne yekunwei ye beso na we da ha wewo we be ye beso na che se asumdwe die ebi eni boko ene ne patemu enti ye piapia boko nkakran adane ne ensamakru ekobasa nso dia ebe ha adwi yie pa se o man ye wo mu na emu asumdwe nka obia eka wo man die sika na enim na so asumdwe die bi wo mpa na so bedu boko ne pate na asumdwe kwada bom se na sebi dwonso abo akokɔ de na se be ha adwen ema mpuntuo emfa ntoma pa emfra ewo empatem ho na baye emfie du eni ekire die se ne aboko ensem esi efi ho eba no ha adwen yie pa ene mamprunsifo ne kusasifo omutimi di bani sa lati se amaya hudo bi so de kra ma nanso no aposifo ene bambofo ebo omhomodi ye pa sa asumdwe mapa betimi afa ntoma pa efra na ye ka se boko asemi amafo a wo mo ya tu kwatenafo fi Burkina Faso enso do mohaba begimu esan se wo mo nya ba bi info muti emfa na boko hono mpate ma na ko mo gidi se nka asumdwe ho a wo mo beko wo mo kopie wa hey se de ko so wo kra de ese wo mo kro mu de entino ampanyefo eche se Ghana ban afa ne nan ensi from wanhwa de beko so e oboko no de asumdwe japa ene beto omen eso eripa be du na eye efi na wotwetwe mu ebe wo mo ato nananom ewo ensiedo na ahemfo beye edunu enum wo maka ho abom se omo epre mpuntu ompatem ho wo mo epre asumdwe na mpanyefo enhwe Ghana mampanye enhwe IGP enhwe na asumdwe mapa entimi fa ntoma pa efra ewo ho na emrasebejafo beye ensia so aka mutuma
a abɔ ano a wɔn nso ɛpere asomdwe ɛwɔ bɔko nti no mpanyinfo a wɔn ɛwɔ ɛyɛ Catholic asɔre no emu bɛkyerɛ Catholic Bishop Conference wɔn nso ɛnsɛm wɔn to de ama Ghana man panyin ɛne panyinfoɔ kɛbi wɔn mu ɛne bambo edi ne tukuo ne nyinaa ne sɛ wɔn hwɛ na asomdwe mapa ɛfa ne to mapa efra ɛwɔ bɔko. Yɛkɔ anim na yɛkɔ ɛyɛ atwema ngobiagya South Mansin mu asante mantam a kyerɛ sɛ bɛgyekɔ mu ɔden bɛgyekɔ no ɛhye bɛgyekɔ a esipi esita ɛna ɔmo atu so ɔmo ɛnkɔ ɛyɛ ekurade ahodwo ɛno mpɛsua no so ɛno na nsɛntwerɛfoɔ ebisa panika sɛ ɔda no ɛyɛ aban krakye pani a ɔwɔ mpɛsua no so owura nonyafo Michael Amoa Awuku sɛ yɛwura na bɛyɛ dan ti nipa bia ɛnante kwa bɛgyekɔ kɛseɛ deɛ mo nante sɛ ɛne sɛ ɛna sɛ bo mu nuanom deɛ yɛnam so yɛbaa nyinaa ɛne sɛ saa ahodwo hɔ no nipa bɔnefoɔ bi wɔn nim se paa wɔn kɔse na sɛ tim wɔn yɛm so wɔn yɛm tuo sukuu dan a wɔ hɔ ɛyɛ JHS na afei primary school no ɛhɔ nom na wɔn de abɔ sabeɛ na wɔn akɔ gyae wɔn na egu hɔ kyerɛ sɛ wɔn baako gyem a ɛkyɛ pɔnkɔ deɛ obi tumi gyem na bucket ma na wɔde egu hɔ ebi deɛ kyɛ so no kyerɛ sɛ gu so ɛbɛsiew ɛbɛgu so nyinaa ahɔ yɛhu no amagye gu school num sɛ nti school fo no kora no hwa na ano enyan na ɔmo ntumi ensua de ɛna akyerɛkyerɛ fo no kora de no ɔmo buofo ɛnam so ma hodwo ɛyɛ primary ɛne JHS mpanimfo atu school num ɛno ɛna nam so a ɔna abokyerɛ ma na ɔntumi anhwɛ ma school te sɛ yɛntum kwa ɛno to ne bedwe ko ɔma ano denden de ano ɔhye ɛna ɔmo ɛkɔɔ yɛ a wɔn kɔɔ yɛ so a mpanimfoɔ nankasa do ɔmo gyi mu ɛkua kwasafo dwuma kyerɛ sɛ ɔman nnwuma bi sɛdeɛ bi ahɛ wɔn bɛtete sɛ bia yi wɔn bɛprɛprɛ hɔ bɛhohoro hɔ bɛyɛ biribiara kama na wɔn atumi ahwɛ na mmɔfra atumi asua deɛ na apamfo kɔɛ no yɛwura Michael Amoa Awuku MC ɔno ɛna da wɔn ano afei owura Eric Anafi Municipal Coordinating Director no ɔka ho bi engineer Atayosin wɔn nso mɛsiri nso wɔn engineer ɛne no ɛna afei apolisifoɔ hɔ wɔn sa dɔm ɛne bɔmbɔ dwuma kɔ bebree heads of department wɔn nyinaa ɛka ho ɛna ɔmo kɔɔ a wɔn ɛkɔyɛ saa kwasafo dwuma no ne nyinaa ɛne sɛ school no kura no mpanimfoɔ tum wɔn tuma na akyerɛkyerɛfoɔ no so wɔn ntumi kyerɛ deɛ na mmɔfra nso ɛnkɔ school ntina school no obiara ɛnkom ɛno ɛna nam so a wɔkyɛ sɛ de gyawa ne de asoaw ɛno nti ɔkɔɔ ne mpanimfoɔ nyinaa do ɔmo kɔgye mu ɛna ɔmo ɛyɛ saa kwasafo dwuma yi sɛ bea ɛbɛtumi ɛbia school na ɛnɔm akɔyie na ne mu ɛna ɔde adesuadeɛ to ahodwuman ɛno so ɔsrara asundwe ne nkabom ehia papa na obi anso ani ne huni na school no ma babie no entumi enyina na bibia enkoye na de nso efre ne sɛ kwasafo dwuma honhom no kane na wɔ hɔ yɛ bɔda wura na nkobi anyine ho mfirim ɛno so no sɛ ayira a wɔn kɔhwɛ na ɛnsa so enkanya wɔn na nyina entu anamaw a ɛbɛboa ɛma atwe